Joshua tidin wotwe na Israel for asafu no nyina behia Shiloh na wosi ehia ntomadan no wo ho na wo bre asase no ase wonanim na aka Israel for no mu wona wonche ajapade ma won no musuakuo nso na Joshua ka kire Israel for no se da ben na mbetwetwe mo na ase akosi ansana makofa asase Awurade mo agyanom Nyankopɔn de amamo no muntu abusuako biara mu nipa baasa na mesoma wo ma won soro nkochina asase no so na won twere ho asem se beye ne beye won ajapade na wo mra me nchen na mo chichemu nchichemu nso Yuda nyina ne hye so anafo fam na Yosef fie nyina won hye so atifi fam na mo twere asase no nchichemu nso no ho asem na mo mfa mre me ha na me ntwintontome ma wo Awurade ye Nyankopɔn anim ha na Lewi for nya mumu chefa efiri se Awurade asofodie no ne won ajapade na Gad ni Ruben ni Manase abusuakuo fa no anya won ajapade Yordan eja apue ya Awurade akwa Mose de ma won no ena merima no sori koe na Joshua hye won a woreko akotwere asase no ho asem no se monko nkochina asase no so na montwere ho asem na monsan mra me nchen na mentwintontome mamo Awurade anim ha wo Shiloh na merima no sim kokofa asase no so na wotwere no sedie nkuro no tetie nchichemu nso de hye nwuma bi mu na wosane ba Joshua nchen Shiloh nsaban mu na Joshua twintonto ma won Awurade anim wo Shiloh na Joshua che asase no mu wo ho ma Israel for no sedie won chichemu tie na Benjamin for abusuakuo ntonto bai sedie won musua tie na won tonto no hye free Yuda ma ni Joseph mantem na won atifi fam hye free Jordan na ehia no fro fa Yeriko nchemu atifi fam na efroko bepo no so ko atoye na ano koduro Bet Awen sreso na ehia no free hosne fa anafo fam ko loose wo loose ene Betel no nchemu na ehia no sane ko Atarot Ada bepo a eda anafo Betoron anafo fam no so na ehia no hima na ekonton ko atoye fam fa bepo a eda Betoron tintinso anafo fam no anafo fam na ano kodru Kiriat Baala ene Kiriat Yarim Yuda makrobi atoye fam die ne no na anafo fam die free Kiriat Yarim krutia na ehia no free hoko atoye na ekonefto asutire ho na ehia no sane ko bepo a eda Hinom babonhwa animu a ewo Refayam bonhwa mu atifi fam no ano no hwa na esane Hinom bonhwa no ko Yebusifo anafo fam nchemu na esane ko Enrogel ho na ehima ko atifi fam na efrioko Ensemes na efrioko Gelilota eda Adumim afroye no ntintinso na esane ko Ruben babohan bo no ho na etwamfa atifi fam nchemu Araba ntintinso na esane ko Araba na ehia no twam ko Bet Hogla atifi fam nchemu na ano koduru nchinepo atifi fam dono no ho Jordan anafo fam awiye ye ni anafo fam hye na Jordan ne napuye fam hye ye ni Benjamin fo ajapade sede na hye tete adi hia sede wo musua te na Benjamin fo abusuakuo sede wo musua te no nkronie Yeriko ne Bet Hogla ne Emek Kesis ne Bet Araba ne Semaraim ne Betel ne Arim ne Para ne Ofra ne Kefa Amonai ne Ofni ne Geba nkrodu mienu ne ehunkura Gibeon ne Rama ne Beerot ne Mispe ne Kefira ne Mosa ne Rekem ne Yepel ne Tarara ne Sela Ha Elef ne Yebusa ene Jerusalem Gibeat Kiriat nkrodu nine ne ehunkura ye ne Benjamin fo no ajapade sede wo musua tie